Therefore, a higher mama catcher FM so Germany Berlin. And then so and some bebre na a trebu I had to be a bro. And some of that pass I had the brewy, and near my air costo, our Morocco. Eh, many are Ghana for, and here my dream pa, and here am my dream pa. If he said, and near my air costo, no, and you see any other. And it is a brave at the end of Wassam no. Morocco for by Africa for. And so who saw you, Bruni. Oh, who saw a cabro for her. And into had the audio you win. Then some we know. Yet you for you in answer. We hear my dream. And my war Morocco no. Morocco a straff war. I ever can't say by your police if you know. Then the summer yet. Then none more of the host them. Hey, ya can't hear your question saying, O man Ghana moon penny for African penny for Africa to penny for the about some more cafe send me home. What for? Ya Morocco for be were Britain Caribbean soa. Sabre and Yansafua woman. Mama, what him for you be? Na me nua ba ma bi a woni broni na me sande ma me se eye broni ne yi a eye Morocco ni yi a se wono ani nuanom Africa fo Morocco asrafo eye police fo eye besa ehia ma dwendwene we nyina ehia ma dwendwene eti hwade abo achechede ye so what's in the air consono? A chichidia? A chichidia the buffalo. Hey. Hey. I said, well, be on Tiasia. And your brony was said, I said, Morocco, African. And then see Morocco be now or African, you know. Or no, you need near to Tuma or you see more African. So on your coconti. Metaphor, I hire Mama catcher FM. Ya catcher say ya catch rubber and for ya catch rubber demba. And it's here, dear, watch it, dear, and here my journey. I'm found quite don't you know I won't see us here. Yeah, go by my ginger, the uncle Panelon. A yellow correct. A here my journey. Africa from penny for the aquadia here my journey. Some of bed shilly papa. Some of bed dinner or man for my home. Some of bed dinner says, Sandy pay no. Never mamma by young penny for. At a Chedian of Wassam no. Eti mo sabre Morocco for ye bi some say. Sabro free Germany for America for UK for Canada at say Africa for sabro free ka se be my European for be ka se be my ma. Be my ma ha mo kan ho bia na. Morocco for mo ka ho. Mo ka ho bi. Ehia ma dwenjene. Say yo mo samo ya bro for ho. Atechebia na buo ene bofo asem ne sabre maybe ye be ka kire o say Africa for here my dwendwen other for me be show for yin na kire o ye nua be me ya sem a o ka no e ya rekosem e ye misio Mera for share me nua be me ya o kasa yi no oya Morocco ni na hwese de na ni asi abura kasa kasa o ka won teme so mente na mo ni o hye mase a kire sai ya me wi ase Morocco fo ba yi Africa fo tuntumfo ne saa adenti na wo se basa aro no o ti Europe ha o ti obi kroso na nti said ye ba yi
moyɛ nkramofoɔ moyɛ arabofoɔ Arab som no Islam som no ɛkyerɛ sɛ wobɛyɛ saa yɛnua bɛma yɛ asɛm no yɛ ne yie a deɛ ɔka nyinaa no deɛ ɔyɛ no ɔtete sɛdeɛ yɛyɛ ho Afrikafoɔ saa ala hyɛ na sɛ ebi to me a mɛyɛ dɛn yɛnua bɛma yɛ ɔka nsɛm ala sɛ ebi to no ɔbɛyɛ dɛn Arabfoɔ yɛnua no Moroccofoɔ nkramofoɔ yɛnim sɛ Islam som no nkramosom no nkyerɛ saa yɛnua bɛma yɛ tete wɔ burukyire kura wɔ soso ɛyɛ ne yie a sɛ saa berɛ yi ne nuanom akɔdi saa sɛnsɛm ɛwɔ ɔno ani kuro Morocco ɛyɛ ne yie a onyame hyira no na hyɛde awɔ mbiem deɛ bɛyɛ nyinaa no ba hwɛm so asɛre yi ba bɛho Arabfoɔ no bi ɛyɛ de sɛn Afrikafoɔ no bi a bɛyɛ nkɔkɔɔfoɔ sɛ bɛdeɛ sɛbe bɛte sɛbe nti no deɛ bɛyɛ no bɛnyɛ baby hyɛ o wo deɛ hyɛ ba hyɛ de yi kɔkɔɔfoɔ na bɛbɔ ma bɛso bɛyɛ Afrikafoɔ no afiri hyɛ bɛde bɛgu kam ɛkɔpɛ baabi a maba da pɛ doctor hyɛ ba pɛ bia na ma bɛdi nipa tuntum yasɛm ayi a bibini so yɛ nipa o bibini so yɛ nipa tuntum yɛ nipa wate hyɛde akɔso tuntum yɛ nipa ba hyɛ ma yi bɛnua nkɔkɔɔfoɔ na afiri ye Ghana ban Africa ban Awurade Africa Union for mo wɔ he mo hwɛ ɔhu sɛ bakɔhwɛ ma yi nkɔkɔɔfoɔ na afiri kɔkɔɔfoɔ na bɛfiri sɛ bɛfiri Egypt sɛ bɛfiri he ba yi saafoɔ no nyina afiri aka tuntum te sɛ me tuntum te sɛ wo no bɛporo bɛku bɛ ɛno no bi nua bɛma yi mfonyini yɛ a na ɔkasa no na ɔkyerɛ wo deɛ hwɛ na yi na padia na mana dia pensia mana na ya hyewu nua tuntum no alibrɛ ehia ma adwendwen asam no bi wɔ hɔ a na mesrɛ wo baabi a mentime mfa nkyerɛ wo no ɛhɔ ne yɛ baabi a ɛmɛɛma ne mmaa no ɛmmaa na ɛwɔ no wɔ dɛm a bɛyi mɛɛma no to gu aha deɛ mɛma wɔ ahwɛ na edu baabi a bɛ ne mmaa no ha mɛɛma ne mmaa gu dan bi mu bɛyi mɛɛma no to gu te sɛ adeɛ nyɛ ne mmaa no nka mu hwɛ mɛɛma no gu baabi ne bɛyi bɛto gu te sɛ adeɛ nyɛ Awurade Nyankopɔn matime ɛnɛ nkɔmɔ a me ne wɔ bɛdi ɛno ane maka kyerɛw sɛ ehia ma adwendwen ɛna sɛ me hia ma adwendwen ampa me nuanom Ghanafoɔ me nuanom Afrikafoɔ ewiase a yɛwɔ na ne tiri da bia me kasa mama ka kyerɛ FM ha de kasa kyerɛ nyansafoɔ abadwemba sɛ wo hwɛ ade a ɛkɔ ya ewiase nipa nyina nyɛ po yɛnua ya ɔkasa bɛɛma na ɔkasa yɛ no ɔyɛ Morocco ni a ɔwɔ brokyire nkura bi so na de ɔka nyinaa no ba bɛte kasa ya bɛkyerɛ mase kyerɛ sɛ ana ɔno ti obi kuro so eti saa de bi to na sempo obi afom na ayɛ bɔne a ɛnyɛ saa kwanya yi na wɔ sɛ nka ne kuromfoɔ ne man no mu mpadimfoɔ bɛhyɛ ma bɛdidi bɛ ne nyinaa ne yɛ kasa sɛ nkadeɛ wɔ yɛ asi Africa mpanyimfoɔ sɛbe mpra ha bɛwɔ nyansa nkadeɛ wɔ yɛ asi no nkansi kyɛ sɛ panyimu bi atena so a ɔmfa ne kurom ni kuro wɔ kuro foforɔ so ɔmfa ne ho na te sɛ deɛ mekan no ɛyɛ nneɛma a ɛkɔ so sɛ wiase akwantuo deɛ asikafoɔ mɛtu kwan ahiafoɔ mɛtu kwan akwantuo yɛ ade a sɛbe ɛnyɛ obi tu kwan sɛ ɔkɔpɛ sika obi so tu kwan sɛ sɛbe wɔkɔsua nyansa kɔhwɛ ne bie asikafoɔ de bɛmɛtu kwan ɛno nkyerɛ sɛ ɔkɔyɛ sika adwuma na ɔkɔpɛ sika enti akwantuo mu nsɛm ne bɛbɛka ne deɛ mahu ɛna yɛka ne deɛ onim so ɛno nti sɛ wo hwɛ ade a ɛtwa gu ne ya
ya papa no mpanifo amudi Africa ni me ya papa no mpanifo amanya Ghana ni ntira ya nka Ghana asem no mo hwade ekoso o e ma na ewo mu no be fa be mpie o be seda bi mu ne mema ne boda ne mema no di benya eniema ekoso no enu de ma no obi ade ntimu mpie e dan na ewo ho na be yi nipa tugu no asem ya ahometi o ya na asena ya enu tiri de bia ka kire se tina ha na tie nyansa send fama wunua subscribe na share programming da bia me ka kire wo se yansa ma ye ka no ye duadua mu o ne ya ba be gisa ni se bia de a kire wo ye nua no Morocco foi Morocco mpanyimfo Africa mpanyimfo mo ni Morocco fo nkasa na de be ye nye sebe mpraduasa mumu binu so wo se ntwaboa bani na mabroche jaba ni nkuro ha abanya hwemu na mudi obi bedru ukrom na obuban akokro foforo so a se ni yakunipa se ni yedi nipa wu wo chichire nipa nsa na wa chichire na nipa de na ehuru ni ato no so etietie nipa so edi nipa nya edi kwati be abobobe adan etu ye buroni a wo ye kokwa a wo ye hwan ye ba ye no sebe amaya hura yete so no emu abrofo no bebu yete sade ye ne ba pe adan Morocco adan Morocco aban e dia na wunu ya no Africa tuntumfo be dia ye wo anne sade we da so ekoso mama ye mompa ye maye nuenu mama ye mompa ye maye nuenu de hia ma adwedwene ehia ma adwedwen aseba ya reho samkurani aseba nkurani odomberi manyankopon no kantamanto eja ewrade po awoma wate woni ni awone na wote ase ampa anyame mu nyina anyame no ewrade kasa woma ho wate na woma ya sabre bakodi amia wona wo ka bam ewrade mo binya wo ho adansidie papa mo binya wo ho adansidie wate na asem ya homete asem ya reho sa Africa ni ademi tukwae makodu nkro Africa kuro foforo so na sabre ye nua no Africa Morocco fo edibenya ewrade wudi no Shaddai woni twadi ampo nyame no wonu Jehovah no ewrade nyame tumfo no herona ewrade wuti ase ma wo menya wo adansidie meda for sabre fe no wote make ha mama ka kire FM uko Facebook no so ya Florence ka kire FM ya so ne ya say bie MK Widows Foundation ya bo akunafo ba be ni bie ba be di nsansam me sei Yehowa ewrade oma ewrade ya ma wo so wate asem ya honti o tete kwafra mo anyankopon no ewrade wo no te ase ahini mu hine no odombere ma anyankopon no medofo nipa mala kwadi sasama no ewrade wo ne awo ne na ate ase apa woni Morocco no ewrade woni Morocco fo nkasa ewrade woni Morocco fo nkasa na wo meye tete wo meye kotamiemu papa kasa wate amanfo ma mema hwadi mo nyamfo ahodo abegu abidi ma wu ese kwa ewrade kasa papa kasa na woni twedi apo nyankopon woni ye twere wa ye mpamhida Shaddai but for me who dey make biem me wuni ameka biem asem ya hometi o ewrade ti ase ampa medofo yehu ayo henkese enuti ene Morocco fo de abede aye ema so abewo Morocco no be ne boda ne be sanu ku be wodan nu ema ne de mpie yo na ma ne ba camp be wodan nu na police fo ene kuro no mu aman ne mu mpanifo binom be ne ma na eda be no da wia ne be ku medofo aha mama ka kire FM sade maka kire no wo hwe sade ma ye ya awraho na hyeme kraso asam na ahomete asam na awraho enu ti send video e fa ma wunua so ukọ nkotodwa ni ma kai saifo yi ukọ nkotodwa ni ma kamrantie yi ukọ nkotodwa ni ma kai ma ewom kai akwantufuo nyina baabi ayeti bibia ti musi na so ye wawurade
ɛno ti dia yɛ ka ne sɛ wo nua bi wɔ akwantuom na wɔkɔdi amia na wɔkɔtɔhwɛ bi mu a deɛ wɔ sɛ woyɛ ne sɛ wobɛkae ne mpaebɔ mu deɛ wɔ sɛ woyɛ ne sɛ wobɛkae ne mpaebɔ mu na Awurade ahu no mmɔbɔ ɛno ti ɛnnɛ hyɛ video fa ma wo nua sɛ deɛ ɛkɔ so biom no Morocco asrafoɔ no bɛne ɛmaa ɛwɔ Morocco ɛhyɛ adan mu ɛda wa wo bɛyɛ ne basa na ku ensɛm a epia bonti bio no meda se mama ka kyerɛ ni Germany obi nima obi kyerɛ mama ka kyerɛ FM no sunie hyɛ fa ma wo nua meda se bebree